Kumasi Asante Kɔtɔkɔ awin 4 goals to 2 ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium. Game no ɛnɛ nneɛma kɔ yie ɛde ma wɔn paa. Hubert Gyau nya two goals ɛde ɛma Krɔbea Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. San so ɛna Seth Kwadwo and Peter Amidu Akwa ɛnso ɛno no. Aha ɛyɛ GH Live Studio. Yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ supporters wɔn reaction after sɛ wɔn ewin 4 goals to 2 ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium. Kɔtɔkɔ awin 4 goals to 1. Chairman baako pɛ ɛwɔ ha sɛ 4 goals to 2. Yes, wakɔyɛ team kama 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 paa because wohwɛ team ne mu sisi a, nneɛma ɛrekɔ so yie ɛwɔ ha. Ɔfa ɛte sɛn? Ɔ Nyankopɔn adom, biribi abɔkɔ. Wokɔ na ɛwokɔ Nigeria kɛka aborɔfo no gu mu a, Nigeriafoɔ no ho hyehyɛ wɔn ho yie paa. Ɛnna mo win Karela, coach Nurudin wuhyira ya na ɛden paa bɛtɛ ɛnna mo atwi moko ayam n'anim ɛkɔ sɛn? Ɔbɔ ne yɛ nice ball because sɛ yɛ preparation a yɛyɛ sɛ yɛde face Africa no, ɛyɛ nneɛma mmienu bi ɛna ɛkɔ so yɛ a ama nneɛma gye agu. Sɛ agye agu ne aba fie deɛ a, efie deɛ yɛmɛgyagya yɛn ho because bɔɔl no power no a anaa egya no a na yɛasɔ beginning no a yɛde kɔwura Africa no mu a agye aguo no, ɛno a na ɛsɛ yɛde bɛtoa so na yɛde bɔ Ghana League no nso. Ɛna no nso yɛba sɛ obi anim gya no a yɛasɔ a yɛde bɔ Ghana League no, ɛkwan bia so league no ɛsɛ yɛsa agye na yɛsa kɔ Africa biom. Ɛno ɛna amanfoɔ bɛma yɛ team no ɛhu sɛ yes, Kumasi Asante Kɔtɔkɔ no, wokum apem a, apem bɛba. Albert Amoagogo ɔkɔ but ne nyinaa mu asɛ Kɔtɔkɔ egu so a wɔn ɛrehyɛ teamwork ne yɛ adwuma na. Sɛ ɛnɛ wohwɛ a, na amanfoɔ pii nwiinwii. Ɛnɛ koraa yɛkɔ park wa na ɛkɔhyɛ goal ama yɛn hemfoɔ na ɛkɔhyɛ na nnipa ni anidasoɔ, but aseda nka Nyame sɛ goals na Hubert hyɛ ne nɛ no ɛyɛ one of the best goals when we are comparing this season paa. Bɔɔl a yɛabɔ ne nyinaa no, efi sɛ ɛhyɛ season wɔ yi ase, yɛpɛ goals a ɛɛfɛ paa. Ɛnɛ two goals na boy no hyɛ yɛ no, etwa goal biara season wɔ yi. Hubert ɛɛba no, ɔka biribi sɛ ɔbɛ play just a season na wafiri team ne mu. Nhun sɛ nhun ne sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔyɛ de ahurahura teams na anaasɛ boy naa no bɔɔl na onim bɔ? Ɔ onim bɔ ano bɔ. Ɛne nyinaa sɛ yɛbɛma wɔn confidence no edu baabi a football adeɛ ɛyɛ na wɔn hia moral na akyitaafoɔ no sɛnea ebesi ata wɔn akyi ama wɔn abɔ bɔɔl no ɛfa pii. Ɛne na ɛboa. Ɛna coach no nso a obenya no, wonya good coach na ɔn nso handle na ɔma wo free role na wobɔ wo position a wobɔ no a, ɛno nso mpɛn pii etumi boa wo. Enti nɛ no wohu sɛ yɛmaa no ɛma ne nyaa ne wura a ɛsɛ ɔde bɔ ɛma ɔde bɔ bɔɔl no, ɔbɔ ne yie nso. Na ɛnim sɛ yɛne Hearts deɛ no nti no, ɛna ɛsɛ yɛ rest no na yɛwɔtumi anya ahoɔden because Accra ha, nneɛma a ebesi wɔ nkrabɔnten so no ɛnyɛ asɛm ketewa. Yɛni nkɔmɔ kakra. Ɛnɛ yɛhu Saka Dauda wa get back to the field ana Peter Amidu Akwa ɛba ɔmo mmienu na sɛ ɛnɛ yɛhu ɔmo performance no ɛyɛ like ɔhu ɔmo sɛn? Oh, solid. Wɔn sɛ wɔn firi ɛyi na ɛbɔ injury na ɛba, ɛna mi so mi nya saa boys no two wei wɔ left na wei wɔ right hɔ a, sɛnea wɔn ti speedy ball no, wɔn sɛ yɛma a wɔn bɛɛ akyire ɛbɛ rest yɛ no, wɔn sɛ yɛ ball no slow yɛ time biara. Ɛwin 4 goals to 0. Maame wei the work Hearts of Oak supporters no ne ho yɛ ɔmo ahini paa. Medwe ho a mente aseɛ. Ɛna mo bɔ agu four, ɛba ne sɛn? Oh, yɛwin ni next week kura yɛsa akɔhyɛ Hearts agu so. O si next week kura dɛ? Yɛkɔhyɛ Hearts agu so. Adeɛ ne wɔn hu. Hearts deɛ sɛ ɔmo yɛ yɛn nko a, Hearts yɛ yɛn nko a. Maame, ka bibi nkyerɛw ase. Last time woka bibi wɔ manhyia ɛberɛ a yɛde trophy no kɔkyerɛ ɔpem so, woka bibi saa ka biam kyerɛ Hearts fo. Ayi, Hearts metɔ kurakura sisɛ nkɔlaa bi nfa ni agorɔ. Wosi woyɛ ne dɛn? Metɔn Hearts, wɔn tɔn maa me 1,000, mede kurakura sisɛ nkɔlaa bi nfa ni agorɔ. Maa fa anya hwee o, mede kurakura ase na wɔn de baasi to me so nam si dɛbi ɛsɛ players na wɔn bɛ nante na mede maa wɔn. Nti aseɛ me deɛ mede kurakura sisɛ nkɔlaa bi nti wɔn yɛ yɛn nkɔlaa a yɛkɔhyɛ wɔn. Eti ɛnɛ deɛ mo de ayɛ Karela, mo de bi kɔyɛ Hearts? Saa pɛpɛɛpɛ. Deɛ deɛ yɛ ɛwɔ ɔmo ne saa pɛpɛɛpɛ. Heartsfoɔ, ɔmo nhwɛ ee, wɔn bro. Hwɛ deɛ na yɛde ayɛ wɔn saa na yɛde yɛbɛyɛ wo. Ɔmo si didi didi ampa. Mese. Didi ba mo tumi nhyɛ wɔn. Saa na yɛbɛyɛ Heartsfoɔ te sɛ deɛ ɛnɛ ne week saa na yɛbɛyɛ Heartsfoɔ. Wonim sɛ sɛ Hearts bɔ match ɔde cake ne ba a ɛna ɛsa. Kɔtɔkɔ bɔ na ɔba a ɛnsa. Nti ɔno nkasa ofiri Hearts ɛna ne kunu a ɔne ne wo yɛ Hearts ni. Hearts no. Ah, wo yɛ nyɛ hwee metɔ Hearts sɛ nkɔla bi fɛ ni agorɔ. Wote mi se ne kunu ɔne ne da asɔre ɛne na awo ɛyɛ Hearts ni. Ne na fɛ biem. Nyame adum a. Ɛna me se. Nyame adum a. Metɔ kɔ akura sisɛ nkɔla bi fɛ ni agorɔ ma nfa nyɛ hwee. Nti Hearts wɔn yɛ yɛn nkoa. Hearts foɔ yɛ yɛn nkoa nti yɛkɔhyɛ wɔn sɛ deɛ yɛhyɛ ne yaa. Ɛnɛ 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 player bɛn na ne mmɔdenbɔ sɔ wɔ nipa. Wɔn nyinaa wɔn abɔ mmɔden. Ba mpɛ sɛ oyi baako. Deɛ ɔhyɛ 12 jersey no. Ɔno ɔsɔ bɛbɔ one season ama Kɔtɔkɔ. Saa pɛpɛɛpɛ ɔde ne nkwa abɔ afɔdeɛ te sɛ deɛ Otumfoɔ de ha ayi Kɔtɔkɔ ama no kekafa no. Saa pɛpɛɛpɛ. Nti next week o de cake ni bi kɔ ana? Dabi a mede bi kɔ. Na sɛ wowɔ Kumase okay dodoɔ naa ɛhwehwɛ cake ni bi atɔ. Fa wo number fa to dwa. Obi wɔ hɔ a na ɔpɛ sɛ ne ne birthday party bi ne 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 nneɛma bi. Wei de mema wo chance. Fa number to dwa. 0241 03 1032 Alaba cake. Me din gu m'akyi. 03 10 32. Me din ane Alaba cake. Me din gu m'akyi. Egu m'akyi. Ah, oh, okay, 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 okay. So Alaba cake ana ɛno no ɛdi nkɔmɔ no. Kɔtɔkɔ supporters no ɛnɛ wɔn ani agye yie paa. After 90 minutes of action wɔ Baba Yara Sports Stadium, Kɔtɔkɔ awini 4 goals to 2. Chairman, ɛyɛ de asɛ anigye wɔ hɔ. Why not? Why not? Sɛ kaa sɛ Africa ankɔ yi a supporters ɛmfa nto behind na yɛn concentrate to our league matches. And then to me, yɛ winning massively. That is what I can say. Sɛ massively. Yɛhyɛɛ 4 goals ɛwɔ Baba Yara akyɛ. Nti ɛdɛ yɛnya 4 goals. Chairman sɛ after Kɔtɔkɔ ɛhyɛ Kwara, I think some hyɛ 4 goals to 3. Asɛ more goals na asate papa. Ɛdeɛ ntia. Ɛyɛ technical team ne playing body determination a ɔma make ɛna yɛn nso nkɔmɔ a yɛne wɔn adi ɛna yɛn amotivate wɔn sɛ wɔn nyere wɔn ho na this year yɛne league ɛnsa ne FA Cup no ɛnfa ɛpɛsi nneɛma bebree nti yɛde kyerɛ mi sɛ we are going all out. Chairman, yɛn ni nkɔmɔ kakra ɛnfa Hubert Gyau. Ɛnɛ Hubert Gyau ayɛ adwuma. Fantastic player. Fantastic player. Fantastic player. Eti kaba wo a akɔlɔbɔ supporters fún mɔ kama n'akɔ. O sɛ yɛka sɛ okum apem apem ba ɛna bɔyɛ no vim a ɔde baayɛ na supporters asɛm a ɔka yɛn na yɛn te n'ase wɔyɛ dedicated ɔyɛ committed ɛna wɔayɛ n'adwene sɛ ɔbɛgya ne din ɛwɔ Kɔtɔkɔ. Ɛna Bɛkwen ɔbaa Kɔtɔkɔ odi how many years ɔbɔ how many season ɛna Bɛkwen just a season and a half ɛso o sɛ obi abɔ ɛna Bɛkwen di yes ɔyɛ legend obi bɔ hɔ ɔbɛbɔ abɛbɔ Kɔtɔkɔ bɛyɛ 4 or 5 years ɛnso we don't consider him as a legend. Nti Hubert ɛka yɛ no na wɔnim deɛ ɔɔka ɛna wɔyɛ die hard Kɔtɔkɔ fan. Yeah, ɔyɛ player yeah. Nti ɔka sɛ yɛ ɛsɛ support no ɛma ne duru deɛ ɛsɛ ɔduru nti boy na. Mani edi nkɔmɔ afa Morifing Donzo na ɔka biribi afa Morifing Donzo. Morifing Donzo yɛn ato bɔ aseɛ ba no yɛn abotire ma no I see a lot in him. Mukuala baayɛ no ɔbɔ bɛyɛ 6-7 matches na ɔntumi deliver but at the end of it all no Mukuala na afei no ɔno ne hero ɛwɔ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Ɛkwan yɛ fa so hu Morifing Donzo no saa kwan na na ehu sɛ ɛsɛ nya ntobo aseɛ ɛma no biribi ɛwɔ ne mu nya ntobo aseɛ ɛma no ɔbɛ deliver. I'm assuring you another our numerous supporters sɛ yɛkɔ Greater Accra no yɛkɔ bɔ our biggest rival no Morifing ɛbɛhyɛ goal. Chairman, yɛdi nkɔmɔ kakra supporters no as still now ɛnyɛ encouraging saa. Chairman, wa wo ne supporters no bi di nkɔmɔ no ɛdeɛ nsɛm na mo ka sɛ ɛ stop wɔn from coming to stadium. Wɔn nim sɛ yɛayɛ deɛ sɛ yɛyɛ biara ɛnso ɛnyɛ yɛba yɛbɛ appeal to the FA ɛsɛ at times yɛ matches ɛbɔ no ɛne European matches no ɛncoincide nti yɛ appeal to wɔn sɛ schedule match ma no wɔn ni boys yɛ wɔn pɛ foreign matches no. Na ɛyɛ ɛno nti wɔn nhwɛ na wɔn ɛreschedule yɛ match sɛ ɛnkrahye saa foreign matches no. Na mmom nso yɛ appeal sɛ at least yɛ scoreboard wɔn yɛ ne yie ma yɛ sɛ time no koraa so na sɛ yɛ ebetumi ashow matches no wɔ scoreboard na ama wɔn wɔ ɛte Baba Yara koraa wɔn betumi ahwɛ matches no ɛwɔ so. Ɛna mmom nso yɛ media, mo a mo nso mo ka ho bi, mo nsupport yɛ, mo nsupport yɛ na mo nya negative issues a mo ka fa kuro bi Kumasi Asante Kɔtɔkɔ na mo mo promote yɛ our matches. Moreover, yɛ officiating nso deter the fans no from coming to sports stadium. Ka ɔbɛba na ba bɛyɛ na obi de scholar bɛhyɛ ne bɔtɔm aba bɛyɛ ɛyi deɛ, ɛmfata. Nti wɔn nyɛ fair to all the league matches teams ni nyinaa na yɛ move forward. Chairman, meda ase paa. Thank you.